besi biada yemfa aseda enso emfa emano Timo Dei Newsum Saprentium S seeking the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yɛhwɛ Awurade tene ekane na dia ka nyina da wo se wo de beka ye ho ewo dwumadie we so enya asem ketwa Belima Hakotani Benadamu Ekutana. Mountains do not meet but people do. Eno no enipa yedi afurusane na wona yekɔ ana yefro yehia wo mo no saafo no na yesane so a yebehia wo mo eno nipa bia da wo ne behia bia no dinini na ye den no a obekɔ akɔhia ne baabi foforo esanse enipa na hia wu na emepɔ so de omo entumi ehia de bia da sanse mepɔ ejina faako okoduma samo wi mfidie ema tromo edibie eye sompa Asem Mpe Nipa yene danchamruso ye danso mu eye sompa Asem Mpe Nipa no a yene ohwintim prako yati bunu na yesan ete kokɔ ye kafita ni yesan akatuntum eye sompa Asem Mpe Nipa no wo kiti kriki osi akokɔ wo mu ya yenwro ne paboa da biada enne no yebekɔ Amerika pa ponko Amerika griga eno enene yebekɔ no na me papa wo faase Cynthia owo jama se tabre na asem a wo kan ye media bɔ mikotodwem na medi bi ebobra wo ba si na se entwen emma sika enkodi ponko ansa na wo pebi afa na sabre ya ewo akyekyedeɛ hoyi na sika no eda na chie no sabre ene so hwe sika akira kwan na wo fa bie Cynthia asem a wo kan ye eno no na wodofo sabre ya wo ye babuno na utimi esi guraguragura no sabre ena se ye kɔ daga ubetumi akote mota ni bi na so ede asoa na so anya sika wodofo entwen emma nkokora birem no enye wadwe se okoye adwumaden bekɔ akɔfa asem foforo enso ede abro no so ba pa sima enkron ewa Sompa 93.1 yedi atwaguo wo Sompa TV ne so eno ti ka kire obi so kan kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no Oforisuo bema ne na pamfo no wo magye wo adwa orofo sisi sema pomenteme wansi o eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni apa ne pomasibre ni ade ama o kama ni nyina kanfu ano asundua bu ano na yepese yenom ewo dwumadie wui eso na obia enso eye free obia enso enya na somdue dwumadie yi obete omro asamoa enka sana the nation sanker of alumba wa chenadwa producers ya ye ne wo mu edi dwuma na wonya bidia to apro so na ye besuamu ade tu sere ne abasa aye nkwanta bisa Isaac you ye nyina kwanta so ntwa mani na so hwa na ye begina kokko sachi yabu a Fletcher wano de wase subina so no bedidi o sanse wa yo twefunu ne papa wo ye ono de omanfo ehu na wonka wano ene aboa kokosechi no nyankompa sechi kokosechi producers ya production room maka jagum na yenya bi ede ebesemo na se wo master control room so MC a azuka ye na seme ne ko baby o se na woni azuka no na se America man no ntadia kese die Chinedu no ne din baako ne fa Nigeria ni fanso eye Ghana ni na America sem no eku no azuka no ye fra no Chinedu iwe semeti so ha no abeka me enya enketo Chinedu no wo bodwuma sesi e na osika ewuram na emse no ye late America wo tuo no enya asem ketwa nam se tobu ase osika tobu ase no antianto osika ebo adwuma ede bo Sompa Asem Mpe Nipa no obeda Samoa accountant ono so MC aho ye na afamu de kajagum na ukọ Sompa TV ho so a abrante ye friend Tony wo kajagum a enya asem ketwa systematic press school fees David Safoka tanka se premo pema omu nyina ewo Sompa nkran omu ye omu famu de enya asem ketwa kra kufro bofo mpa bema
asuketu a meyi pebre na Asei Yaw Oforisuo ne tin fosuo mini funtum pa katachie srebia bonchena na atwentwen kodi awu atwa miansa ne akosa na Asei Yaw Oforisuo mi na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asase so okiti kriki wose nantwie ongu ya yengro ne mpaboa da biada ye fa chiakese emfa enkoma maame afia aboahema afrisika aboagye wo peridot 3 was Sterling Height Academy me maame oti TV no ho anya asem ketwa so don sako kan wose me hwe dada ya asemu yakwa yanim yanim ten na yeko na yedi akro ya fanti akese enkoma maame sewa minim ene monne Canada fo no be donation awia no anya asem ketwa na mrantie ye mam omhu oba kwakwa na fa namba yasem uye producer no hweso yo producer wate uye marketer so no hweso na namba je no donso ye na moye namba yi ayasem ya kan ya gum na asem chechreche mienu ene wo dwumadie we so anya asem ketwa tena se ne tamuchuku ye be mo Philip Benze wo dwumadie we so na shi zanke bibia bakode radia ya de mami ehu han foforo amaya de chien foforo e ka se nhira na ne die enkanedi se de da omo no ka no etomre bi na akobasa no a na niam mu ayere nso nyame de ekobi asundie no aha na se asundie no wo ho no nko ade e de asedama ne oye ni wiase ya tena sese na manche me kru man hema se manya de ne nkwaso dodo bibiri go so man hema ne nkwaso dodo bibiri no yes na machia go so man hema nya ne ba biko ne ho kani ene ne ma no echia obi a machia ni mponse awrade ntichire won we na omo ani da so pa bibia nkoto temfa mo me maame Anita hotel ye Dr. Janet Sefabuachi o chie dwumadie na me nhira ne pa ne ho kani na afi yafuna wo me maame akosi adamfu aso nya me nhira no ya tena se de nsensem wo ho ne yanka dangum ne ntimi ko omransa mo bibia bokọ de bibia bokọ ya na dwo so na dwo na me kwaja krum emu ahwe me ba no sante be poso ko be poso na me be fa ha kra me ko de me fa banko me ba na me fa nti me be si adwuma mu akra na me hwe se jamadofo bi be hia me ha eye no ano ajo o se jakrom de okoba wa wani tuya we twen wa nti na tese enyo sa ade chia bonse o han wani a hu fom okay so ba yi dru ayi se ya o hwe producers ya obi ayi din ai mu ahwe enso o mo nwene wo mo ho o mo nwene mo na o ka number minim de nti a ba ma bi wo bi wo san kwaje oba foforo number asia kire sei sa de na madwene ho a uye producer ye wadwuma ade pa na mama nti ye wani yemfa hu ye the number sa de ade akra ya me dunu me bia na me pese me hu de me pese me yem kra ade ni pa bi ye no mu benya mane o yo asemu ya nche tiefo ne ha duru ba bia kwakumi a metumi abọ me ho abaso o omo krom nyina abeto me minim overtake kure ni pa bi anya mu di ni pa bi mpabro na ko na ho me adwumakuo bi mu di o mpabro sa adwumakuo bi anya mo ya ba ye be video bi manifesto ha kadako na mo hwe ade amopre ho Boache ayo marketing manager na dan for ko se je ne ka tuba minto na wo ya semu o ba nya enye no ma bi ko so ya hwe ne ankan ya ne David enye fata nipa na wo ba no se bempe na ho na wo sa akwa so te duru me bia no twetwe break enye mo di adwuma bi mpabro ya je WhatsApp line honom dim fo yini na mo ko na adwuma me bi ne ya kapia mo na mo dwane ye bradi nyakobo ade be mangrofo bi na ni nua no fra America ba
Okay. Na sika da makura di esa. Di esa. Na se unse sa nipa no se wogina so. Ebe kakra fre. Jini na mentimi kura misisi no. Enche ebeba. Nye duabo na mebo no. Nche so de nche kire se. Nche. Sister ama me fanchi akese ma sister ama. Oye nipa se oye tire. Hairdresser. Na ne sa no ofe. No go so en ho sine kanda glasses wo ye. Ha de wa no aye din wo du. Nanadu na mema du no so amanfo wi o. E se de omudi top. Ese ba na mo chafa. Si dadako. Nipa bebre ejibu ha. Nanadu na kwaku pe bia bi wo office. Ayo me ma ho wade na na se me fine omutimi ba me ho so mu be pe bi me ma wo mo da be e mo bia dan wade anya me de ma mo na wai dabi je bi ji kofi wa ton chire ka no ezo mu kwa no bu ntoto me so omutimi di gu o mo me ma ye mre ezo mu nyino mo okay ya so pass Mpe Nipa no a du ba bia na de bia ye sede ya ma mencha na bo makwa bi okay be poso ma hene ene ne nkonwa so afo nyina no ameko okay na ho ye na ncha na pram so nti se de na de yakosu bia obi edi ni lemp obi edi na santema fa ntoma per na mmom ya insu antwa na pa ye dum pipe ya num lighter na insu atwa sana kuri mutie se jo se na heat aba wiase pa ama se pipe no kuma se nyina kura ba bibiri nya dwuma ya asem o nti aba se na nkoma loke na nka sika na omoje na nkoma jai aba wia na nkoma abajeje because ya apobo okay eno ti no yensre nkaneafo ene ensuofo no we no yifiri mu enye yie ma brabo eye dine e wo kuma se obi na ebenya sika tu nsuo ni fie ya asem o adwen yefo chi akase enkoma kwasin kansa dwamna bedi akon oye de shikan e wa santema pon ipa ba ko ni den kwasin kansa dwamna bedi akon da sibre sebo so to so miensa ni nwa ni pompa no ni nwa san ne na naija koma difie santema pon on de we deserve say kansa no baby friend we contractor panipa ni nwuma efe enya asem keswa eno ti obi bia da wo beteme nka no onka che na kwasi kansa dwamna bedi akose Oforisuo Aboagye mesemete nka ache enya asem ketwa yemfa nchi akese mpa enso emfama da sibre sebo nsu otoso miensa santema ponhene mse obetina konye sui nene da mechi anopa anye se miyiri fi dwumadie no doso kwasi de bi ho me amekọ makọ akọchia no fe na kwasi kansa dwamna bedi akonti no ye de ya yonkofa no be kama ni nwia pa na sanka pa sasa ni nwia pa santema pode mo nsa se bebre o na me ka so pebi kan o pokwa so to se no pese Ghana metra ba bebre go so nyina tino ankwankwa no wa himfie no mechia goso manhema monchia na ma meso Oforisuo Aboagye se ofalumba chia no na dodo nse kwa meso me de ana so be chia no o me na de se de bia me chia no na chia me sheda na wadaroma me bom wase chia na hema de me kanyina na natmase janu kinulo de down chain fama me house swami na me nyi bi ma na number said yes said fata na wadaroma said yes no sa na mama ne ho sa enka ho ye be ba besrawo e che o munyina kwaku de beko okay ye fura de kwaku eno ho e ma mo ne akodi fufu ye ko bedi akọ be wa akodi fufu pepper lice bi na say bedi akọ de bedi katikonto katikonto because bibia e fresh ye mente o fa ya ma me fa kire da bi onu de nkwa de hu se oni nkwa ye fa kire wa enu fa kire wa na mente bi am hu se asase no ye me za kwa re me nya bi aja mbempa de da ben no bi ye ofufu ya bom di wa se be de ne mi ofufu na wo bi ofufu ya ka so se twa papa ni bi e bi ka ne de ama me de ya frame am de mi chance akosi o ya monchari azuka me microphone we mame okay na ya wasem checheche mienu na so no
yɛbɛse bibi akyerɛ yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ wɔ afutu kwan so wɔdɔfoɔ eduru baabi a deɛ oyi ahisɛm no eduru baabi a yɛma ne hu sɛ oyi ahisɛm eduru baabi a deɛ wɔyɛ n'adwene sɛ wɔyɛ ama na yɛ yie no eduru baabi a wɔsɛ yɛbɔ n'aba so ne yɛma ne nkuranhyɛ na otumi ɛyɔ ɛnɛ adeɛ bi a mehu yɛ no m'ani anye ho sanse yɛnua no mozramifoɔ no ɔmasache akɔnkyene no na yɛmu sa sɛ wɔn akɔnkyene bere mu no empayɛ no ɔmo bɔma wɔn ho enko ana n'enyiano no bɛka sɛ dabi esan sɛ koran no ekora kyerɛ sɛ yɛmɔ mpayɛ ma yatamfo sɛ deɛ wɔ bible ne mu no ɛnti wɔdɔfoɔ sɛ wɔn bɔ mpayɛ no saa no a baabi a yɛ na nyankopɔn ɛbɔ na pesie no bonsam so tumi na adwen so bɛtoto ne kobi wɔ saa faako no ne nyinaa ne sɛ yɛ wɔn nkurɔfoɔ bi a wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ akɔnkyere bere mu no deɛ ɔne ne yɛ adwuma deɛ ɔne ne kɔba no a wɔn ɔyɛ akɔnkyere na watumi abɔ mpa yɛ ne bia so Ghanafoɔ so no eduru baabi a na wɔn yɛ ahisɛm nko ana abɔ mpa yɛ nko ana ni mpa ɛbɔ ɛno nti no ɛkɔba saa no na ɛyɛ akɔyɛ huro ɛde ama wɔn na afegidi a wɔde egyina so ɛyɛ akɔnkyere no na ɛso ɛyɛ akɔte ɛno ne yɛ ka kyerɛ saafoɔ bi a empempie no yɛnnuanom start akɔnkyere adeɛ bi a ɛnsɛ ɛmfra mfata a wɔn didi wɔn mo na eduru baabi egya wɔn abufuo no mɛsrɛ wɔn mo sanse akɔnkyere bere mu no ɔrɔfoɔ empire ne nyinaa no ebi ɛbɛso yɛ so na national chief imam na adeɛ baako koraa no a ɛyɛ na ɛyɛ mefe Sheikh Sharebutu na asema na aya na tempempi wotaka no wasema mpaye nyina ekoma Ghanafoɔ nyina da Kristofo ene Muslimifo na ohwɛ oman Ghana ayonkofa ɛda Kristofo ene Muslimifo entem no odofo efeye papa esan sɛ Muslimi ni timi kɔtena Kristo ni fie saa ene ekono nanso yenkonko hɛ Nigeria hwɛ ano tinsia wo saa do wei de maye ho wo Ghana ha de a mesre sa akɔnkyi biri mu no orofo ade bi ebekɔ akɔyɛ sɛ okɔ akɔhyi obi awroba wa bra wo bɔ mpa yi ade bi ebekɔ akɔyɛ sɛ ebekɔ akɔyɛ sika ho kyinye wato ade no sanse wo bɔ mpa yi wontimi kasa bebiri nti no na apese wo bu no mesre sɛ ɔmanfo bi enhwɛ saa ade no enso eyi sɛ saa ade no kɔso de a akɔnkyi biri mu no orofo mpa yɛbɛkɔ so amomen na bɔnefo sɛm a ɛkɔ so ɔman no so ɔmanfo anya ekora no a ɛso ebetumi ate ama Ghana fa ne ntampa ɛde afra ɛno nti no yɛma ɔmo nyinaa akɔmkyere ɛpa sɛ Nyankopɔn bɛboa na ɔmo atumi ɛde akɔ awiye yesu nyinaa ate so ɛmfa so ɔmna samoa yo ɛbɛda se na yɛ dika sa kyia yɛ tiefo ne ahwɛfo mo hwɛ ɛnɛ nso ɛnɛ dwoada ɛnɛ yɛnyɛ bia yɛn nso ɛnɛ em sɛ ɛyɛ titi aduonim papa no wanyɛ no rume bɛ bɔne ti yɛbɛkyɛ tiefo ne yɛnkramofo nso yɛne anwua no mo yɛnya sɛ nyame no yɛda so wom yɛafrɛfrɛ bi pɛn yɛ yɛgu so a yɛbɛsan frɛ no deɛ wotwu mu ta yɛbɛsan akɔ hɔ nti nkramosom no deɛ yɛne hɔ ne yɛwɔ wɔtoyɛ Mama nkyia Dr. Mibonsu Sheikh nkyia ne pa ane nkramofo wo man mu nkyikyi ne penche nyina ya asɛm na wo ka no etisa ya mama nkyia Sida Worship Center minim sɛ samre otie yɛn ɔne na sɔfo ne nyina afi wo mododo na yɛ de minim sɛ ɔmo hu yɛn so ehu wo mo nenso amachi dede ne kan wo se mfoni ne wani mdua sɛ na mo nipa dua no ewa adwuma ya na yehu ye ho ya na eboa nanso adwuma no sa na tie ne nche Joseph Mensa sa me mi so nam kwan so a wo ba abedi ne dwuma papa bi ya wate sa nipa bi a ye bo mo pa ma omokoye no ma bi a emfata Nyankopɔn de adwen tu obi atrim sa adwen ne emfa nwen ne emfa ni papa nyame amfa adwen am obi a se omfa nkodi bone but nipa no eye wan kasa won hyehyeye de na mi gina futuo we so atu nipa bi fo se
ampa wan hu se nipa no won ne wasem enne ne wan hu se 7 preduasa owo ayachiri wiabre ma o bom paye ya wo hona saa time no obi so na dwen se o de atete ene wo hawo e de brew but o mo obi achiri wia ana obi akom kire a wo kire no se ya nyame busa wo o wo kwa bi so ya na nipa omo aye bo mo pa omo hyeda eye no ma bi eduru me bi wo a omo nye careful e wo wiase ya onyankopon adwen na ode man no ode man se ye fanye papa eno ma bebre ho de wo kan ye wo ye fiefiem ye wo ye dwumam e wo ye bro no so nipa so ma the moment a obi se wa fa awurade no oho no na nso hwe ne ba nanso ye ka kire se kokko nim ni wura me da dem pasa me ka kire nipa da sani bi ase wan hu se nipa no ampa adu time o ya kom kire saa time no ene sebe wodi abufuo no hawo ene asem bi a wo beka semeka ana meye no na sebe mpredwa ya obi o ye che waso na hwese na obi abeka se o ye chiri wi amponi masa ma menka sem kire so obi ye chiri wi na obi fa awurade a eno ntre se Yesu Kristo kwa so dem na go betimi de na no aka ne boko ama o mako because no kutatumi na so drum rebi no otwe aba etenness obi astarte saa de no se ni fie wura se ne tenant ana abro no so a wote se wotan obi abra kroya o ye na chiri wi amesrewo jano no ye na chiri wi okay empire bo no wo bo no obi e no obo mpa ye memeka obi o ye mpa bo bi obo ma ne nkwa no enye mpa bo pa because comfort ti kuro ma wo kom se obekom ama kuro na bo a wotimbi entinkram fa cheche akom che na omo kire no omo kire for say ewiase ne Ghana man beja ne ntampafra bro no bi obi ato se ye nkran se ye kumase omo bompa ya mi gidi ye se shake odi anim ne bompa ye e de kroma no ne baby wote bi ahye awurade sa eti so obi ya akom kire ha enye ono nkwa na ye ma no ho eti ye nyai se obi ye bibi a ne ye twintwa na na mu se asoma wa ema bibi mefa so na ye mompa ye so nta omochi se nyankopon mo na akiriwia na omochi no empa ba omo no nwosra mlem na intimi nya dwuma ema obi bia okay obi beka say has been Allah is sufficient san say the yesi e bompa ye akonchiri brimu no ele se nyankopon be ma ne nsa so pa ene shi sanka ya already nshira nanso ya wode yaba na onye abusua nyina kase adofo a etie nyina da already nshira wo yenuanum kamufo e Mozambique nyina so esere awurade wo nshira pa e de ma wo se awurade nka ho na o ma wo na hoode no mtumi mfa omubosome emu adati enkwa wie pa se na yesere se ebere ne dɔɔso afi woni nipa no behia bebre wayi da ba ko so de bɔ ne ho mpae na wasere bia manamfo abusua ene oman it is one ne wa asɛm a wo de jamane nwie ɛwɔ hɔ saa jamane nwie ampa oyɛ kremoni nso wɔboro woni nyina na ɛboro man go so na tadum sɛ jake wi akɔboro na de bɛn de bɛn pacho saa bre ne nko a wɔde ani di ama ala no pacho jano ebia na no bewie no ɔnkɔ ho biem obi sheda ya adamfo o mu adadie ni mu asema hu so peshisha pa wa heda de ho picture asende o huru kwa ko so ni so no na no num shisha no ntino o heda asene ba se we nyina na so wagya ya asebe wo so kwa fere nyame ana akodi mu ada wo de tutun attention wo te sa jai sa na wo hu nsunsanso be ba wo so ntimi na oje ampa onipa no wonye nanso bere we du watime gya ne oye bi ato se wo bo ala kokko mu mpa ya e pa cho no wagya no bisabra bo no obi awo no ye ma awurade de kai no enti na ma awurade nkunkun ye mu bia ye nam wiase no ba bia ofri se ye ne mere yo no o ba bia na ho oden a wo so ye wusinto enti megina no so mfa nse ne mu adade a wodie mesrew ampa woni nyina na pema megina we so me se gas ni bia bo ha mienu pa je so pese wo se mu adade no na nkoye sa na mo ma so abema betima se opese sended years won ti ase o kaso afanyame ana wodi mu ada e na aba se wadwene ho awie udwene wi akipu ade ni nipa ni di mu ada na abefre no ni sisi de ma wi nka pese mbesrawo je so no so do wanti ensa ya de me patwo mu ada dura mo me anya ne konkron na nhye Kristo ani munyam so ofri se wontimi nya nko obi anhye obi a ba se obekọ de akodane agro obi wa no ote aduano no wo ka hwe no wo hia no wo market time ala mpesa to bo ye wie aduano wa wo de obedi wadi ni said your pen wanya asumdie
video to one wa time kakra no a check phone no busa onua wo ye bi abose sanse mu no jai kodu bi etwama so otosu mu ano no enya nduru wo na enso man ye ho sa di mu ada ne ma ne nya akono na ala osomu no de hu nhire ba wo so won sa timi aka wo de mo me nya ne sa na mu ai enko no no ata ye nsi ho abra unwie ye udi mu ada ye no oba na ubiriki kura no oba na 1 month no fa che ala mpacho di hu ni yiwia ne abeso ye bia no ekwan da ho ma we ye nuanom kramofo de omo mfa ntu ana mo no mo wi anu se ho nhira no ye nyina ebenya bia okay anu tino emadadie ekoso ewo ye nuanom muzramifo afa anu tino mo obi anye ne ho gegefo wate wa bra mudadie ekoso se obekwa akohye ne kasa obehye na roba ama nipa kro ne buafu ama empire wo bono so akwa ya asem foforo ena ye maame bi di asem ebedan ye na sɛdeɛ na maame no esi eti ne suo na obu ada no ɔdɔfo na mewura ho yie na mafo anya asɛm ketwa ya me maame no ntena sɛ ne yɛ nkɔn homa no so ansa ene me wo nsɛm mienu a medie ano ayɛ dene papa ma anye ne ntɛm a mebrɛ no entumi yɛyɛ ne ahwehwem ene ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa kɔɔtro Prophet Joseph Mensa den a obeba efia ha enya asem ketwa we pen kenkran obeto ho ase yɛmfa nkyia kɛse nkɔma tepa enkoso ehene tepa enkoso ehene ono na Rainbow Hotel eye ne dia ni wura eno no nana frimpon tufuo o mazin hono ye adwuma yɛmfa nkyia kɛse nkɔma no ofa dwuma die emfa eni agro nana ne wa mama sere pa meka engineer break nana so ya abramye ni nkombo tepa enkoso hene no wo bema we funtum pa akatachie o ya twentwen kodie wu etwen no ne de ne kosa eyeye wakasa memmem ama mani age pa ma memo akwa aba kasa we muwa ya semo o ho te sen o ho ye wa break fast no wanya bibie edi kakra wanum suo kama nyame beye wate ye frɛ wo sɛn maame yankasa den sisi de wo ba beye no so wankasa mamfo mo hwɛ microphone maame ebi ana enjoy okay bi wanum wate sante kasa beka acho so maane so na obi anti asɛm a wo ka no na de wo beka no atoma sum ne ehu kwampa ne moa ebetumi de aboa wai maame na so din de sɛn me pa cho me din di adea ufiri he na baaye jamase santi jamase me pa cho konfano chi jamase me pa cho maame na wo se wakosem ene sɛn a wo de beda Sompa Asem Mpe Nipa sɛ ye na ebetumi aboa wo me pa cho ma kasa ne me nkosoro baba ye frɛ no sɛn Fozia Musa me pa cho no okay ena me hunu na atwe me ni na jam se me de beda mo mada horo na watwe mienu ne unhu ba no me pa cho ekwan be no fa so firifie me pa cho na oba be wale nti tamo a numadie ni son ya ena opie so wo ko ni sister ho aba wo ko ni sister wo fan aboa so hayi me pa cho ni sister so wa anuru ho senso wa tra ho so wa anuru ho efiri ho ye nhu no wo frɛ no a ekɔ nso wɔmfa wo frɛ no ekɔ nso wɔmfa nti aya adwen sɛ bia na awale no na wɔn penti na wɔde epie nti ama ya nhwɛ na kyerɛ kwan sa ɛsɛ wɔn penti na wɔde ahwɛ mu nti awie ya me wɔ hɔ ɛna me nya ne kɔ sɛ wanya accident wɔ maame bi na wɔtwi ka no de ne ka abɔ no nti wɔde na akɔ doctor so kura wa ntimi amɔ doctor ne bi ye hu doctor koro se me de madam madaworo ma enti be na watwe mienu no a wo kraw so wo ko ni sister ho no ni sister so kura ekoba sa no frɛ ni sister se Fozia so wo ba ho na ba bedu wo frɛ me ni sister ne frɛ me se ana wo so wo ba wo wai nam se a wo ba o firi fi ache ene wo ma onuru wo so onuru wo amade ache firi o ye hu ni bi wona da TV so yi me pa cho wono a me pa cho Fozia me pa cho Fozia Musa me pa cho na de na wo se awade no wonpɛ na awade nyem wona mo hyehye ma no to se wo firi fie se an yenim se bi enu na won penti na wo de firi fie
na kyerɛ sɛ sesi anofozia ne yɛnhu no nyɛ saa na mo ahonim no mo kyerɛ sɛ bi awadeɛ na mo ahyehyɛ no ɛno na ɔmpɛ ada nti na wofuru sɛ awadeɛ no nti na ama na adwane afiri fie ɔbaa pɛi ada na yɛn focus sɛ wayera yɛpɛ no na mo saa de mo adwene kɔ so sɛ awadeɛ no nti na wɔmpɛ nti na wafiri fie nti na asɛ yɛanhwehwɛ ne ntam a akɔdi na atwe mmienu nti na meka saa na ɔmo hyehyɛ awadeɛ no bibi kɔɔ so na akɔyɛ sɛ fozia mpɛ na mo hyɛ no ɔkɔfa ne nneɛma ba ɛwɔ ne sister hɔ ada hɔ na no ɔteɛ sɛ wɔkɔtena hɔ kakra ɔkɔtena ne sister hɔ kakra sɛsi a bɛrima no so wɔ yi bɛrima no so ɔno wɔ gyama sɛ waware na wɔtwe mu a ɛne sika a wɔamfa nneɛma amma sika no ɔde baayɛ sɛ yɛmfa ntɔ akwaraa ne nneɛma akwaraa ne ne sister wɔn akɔtotɔ ho nneɛma nyinaa aba anka mmerɛ no aso a wɔn ba bɛyɛ akwaraa ne ho adeɛ no akwaraa no sɛ nneɛma ɛkɔ mi sister wakɔfa me nneɛma aba ɛne ne yɛn hu akwaraa no efiri hɔ bɛrima no ne sika a wɔde baayɛ wɔba abɛgye nkwaraa no akɔboro bosia kakra maame asɛm wei no mente aseɛ papa fozia ne bɛrima no ɛhyehyɛ awadeɛ no bɛrima no yɛfrɛ no sɛ oyire fi waase ne din basi yɛfrɛ no sɛ baski wɔne wo ba no hyehyɛ awadeɛ no ɛna ɔma totɔ ɛho nneɛma nyinaa ɛna mode akɔtotɔ ho nneɛma ɛna fozia so yɛnte ne nka so wayera ne na wɔtwe no wayera animu a wabɛgye ne sika aware foforo akɔ ware foforo wɔba foforo na wɔtwe ne mu a na ne mpra ne dada onini bebia na yɛda ne kɔba saa awale ne de mia na gya me hyehyɛ ya aye family eneja wɔte aseɛ ji waware no da bi we no me ba no fozia no mia na nka me hyehyɛ ye ɛde ma fozia ɛde nka me de ma no na obusa ne sɛ ɔno no wɔwɔ bɛrima bi wɔ hɔ pɛ so ware no na pɛ so ɔde ne ma obi foforo kyinkyina atwa yi oni obi anso wɔ hɔ na bɛda huma me maba wa asetena no mabrabo wobɛda hu sɛ wɔwɔ mpena ana wɔwɔ boy bi wɔ hɔ wɔba yɛ wɔte aseɛ ne kasa kama wɔ disika ma no ɔmo akɔtotɔ ho nneɛma ɛna baski na bagye ne sika ɔmo agye abusiafo agye ne sika ɔmo sika magye afiri mu hɔ wɔ abra ma akɔtotɔ ho nneɛma nyinaa ɔmo agye me ba no so me ngono nti asɛm we so paa o awie na ne call ba yɛ sɛ ɔsɛ maame bi na de ka abɔ no na ɛsɛ saa maame no ano so na asa fa no akɔto doctor doctor bɛya doctor so cross a wɔn ntimi hu do wɔsɛ wɔnim wɔn doctor ne din wɔn hu doctor ne mmɔ ne din ɛne sɛ jam sɛ me de bɛda mo mada woro ma asɛm nso niɛmfa no sɛ media baabi kura hwehwe maso ne sɛ won di sika brɛ wɔ ba sɛ wo ne no hyehyɛ awadeɛ na wɔfa akɔtotɔ ne ho nneɛma enwoma su akɔtotɔ awie ɛne yɛnhu wɔ ba no na wo kamafa ne sɛ wo yira ne sa sɛ wo yira wo mmom ani abusuafo nkɔpɛ no maame oba ne yira yɛ no deɛ na bɛma no kan yɛ yɛntie kasa denden yɛn wɔn kan hwɛ wɔso wɔfrɛ na wɔnhu no wɔnya no nto bɛ ware foforo ware foforo ne nkurɔfo aware ama no ti kɔba saa no bɛma na abusuafo deɛ no bɛka kyerɛ wo ɔmo bɛka hwɛ saa enti so ba yira akɔpɛ no ɛno ti yɛmfa ne sɛ wɔse obi de kai abɔ no na sɛ yɛmfa no sɛ wɔ kokoma afei na nani so ate no na wɔtimi ɛbɛka saa enti sɛ na bɛma no de ne kɔsi yɛ ade saa na muslimin fo mo wade ɔmo ni twɛn honhom ana sɛsi ame no ka sɛ bɛma na ware wawale ɛwɔ jamaase na wɔtwe mu a bɛma na ware jamaase zongo hɔ a mo se yɛfrɛ bɛma sɛ basti ɛti ɛsɛ no wani abrɛ hwehwɛ ɔba wa na ahyehyɛ awadeɛ no na fozia ne papa wai papa firim
aka won ko ma me kafra wo bompa yi o ya konchi no na ka konchi bire mu ka ne baba ware na akoye ni monyam hye die na asi haji akafra susuampa se yampa se obi de kai de abo akoda yi a me de mahunim kire se bi akoda no na ontumi enkasa se yampa de a na afa na ka bia na niso ate no na wo hwe na chi ahwe ne maame ahwe na busuafo a Fozian wa wo pen na haba mo no afi na branti ekote abranti so anto ne buase etu wase maame no de ka abo no de bo no fahen ana wantimi no ani nkoma akwa akiri wan kasa o de obkan na wie ya say maame bi na de ka abo no wa tam no ade ato ne ka mu de akọ doctor na doctor so kura wa ntimi amoni di wo so wanim ho eno wase maame no ne na ani nkoma bia da bi wo hwa maame no se de wosi ka no maame no ase wosie no ho se eba ne se ne nkrofo hu na bia ye be ha no eye maame no maame no na sabia ku sabia nya do de bo no so no ko wuye na hwana ka be ha no sanko wasie no ti maame wo susu se akoda no awade no na wo mpe no hye de yesa hana se de wo ka no so yampa de wo ka no na me fi se be yampa nyesa awade ne na wo mpe ena brantia no so no sika ode ma amokototo nyoma no enyoma no mototo awie na kwan be na mofo aso nya sika no na sika boten sei na ye sika ne ye sei 10,000 Ghana cedi 100 million ena ode kototo ho ade no bosia ne bam sa no a na ada na mo asesa nyoma na watoto no mfama ne nko akola no woni sister musika no sika wo mu bi ese wo mu de nyoma ne ma wo mu a wo musika nso ba him o se ndia me fa nyoma na gu ho na ja akoboro bosia ade amano wo musika wo mu bi ma menti no ekwa ben na mo fa so de mo baba e ma wade sa ye kana woti ase a na awade na be wo be kan sei be ma na de ba beto mo anim se wa hu oba bi wo mu fie ho enti obeso obe hia na yefro na wo kan na ofra no na woni ne nka na be ye ya wo fra no a o mo kan na ya enti ase be adwuma na afa na o mu abefia besere enti time a omo de omo nkra no ebegya o se ka kire oba fozia no na fozia wo jamase na no wo wei na no wo jamase tu frɛ na wi ana anopa ana anadwo ana anwumre frɛ no anwumre hanti yese di wa frɛ fozia de to nanim no na ba man ba na woni ne hu ya hu so ate ase woni ne kasa kama woni di nkombo kama na fozia so be ware no na ba fozia so be ware no afa ejuma die na aduru ho a oso wo kwani sister wa akwafa ne ama na ye hu ne na aka na sai ama wade na baso na fozia di free fie 4 days eno di free fie ne pempi fozia no free fie ya na okọ he wo chese wo free fie a woni enya ni sister ho abo aso ho a wonko bebia ti abo aso jamase asemo ma me ko akoma to ye mu ate se ya wade ni tin udwane free a ele prophet Joseph Mensa e wo fie ha edwada de hwehwemu nko ha se yampase ka abono soso a wo fie ha senso awade no na wo mpe ene wadwane afrifie a eno soso no asem foforo ko akoma to ye mu ate wonya akasa no de na je se ni dafo wo se otiase watemase wonya akasa no de na wo se maame no de ka no bo no fa he eno de wantimi na wantimi anka na ye wo kan ye no aso chese wonim kuro ni din wo se techima hene na doctor no de ne ko ye
ɛna ne sister sɛ ne fa na jema nurse ni bi number na me ne nkasa nti wo hwɛ a maame no bɛgye phone no a afiri akra ya tachiman anaza atwoma tachiman wo se tachiman wan ka tachiman akoro wan fa bibia nsoso tachiman kuro bi kana sɛ na obi a wo kɔ aboa so de ede na akɔpiem tachiman to dinyame asem o ma me ko akoma to him ya asem o asem kese pa o ababa wa fuzia no ba bi owo bia wo hwɛ no mfa na ni nkyire fie sanse awade na enya amaso sa awade no nti na adwa na ya asem ma me na yese na ka obusa no se wo ne be ma bi ahyehya awade wo suma se ni busa no waso wonya wo bia ni busa no pa ko se bia de na ewe no wosi a wope enen no koda na ba no so mu ntimi twoma wofo ano wo fom ebisu anu wo bi wo ho na won person obi hu se bia koda bone sema ba na brabo mu no entina yes wo je penie ya asem ya asem o prophet Joseph Mensa wa hadie mi surachiri mommy friend na number no hwe ebia na obefa wate enka wo Sompa Asem Mpe Nipa so saa no mommy nhwere enfre fuzia no na yenhwa ade se ebia na obefa na me ogidie so obetumi afa sanse abase atiatese ena maame kroso so ase yampa so de ka bono ena wode na kwoteta wode na teta mana kosi dabai aha na baba beduru de ye ntiase o agye se yehu ekosi ase o enti maame say ya paso de kai abono a ma yehu azupiti a wode ne ko ye ne anyia kura ye mehwe ni bi efrize wo abusua ya fra baba wafuzua no na ya asem we di menwi ase ete asem we di jama asem ko na mati bi afiri o jama asem ko na ma okay hello fozua mpom te sai ya me adumo daddy na se si awo fa he ba se me o madwuma mo ayo no a mo hwe number ni ye mo hwe number ni ye mo hwe number ni ye asem o asem kese pa omna samantrase asem prophet Joseph Mensa wa hami surechiri kra kwaku asem na dawo no ya maami abekasa bata asem no asem pa wo ano den asem wo ene mai obi apa awade pa ama be ma ba fia ba ne ho ade na be ma yi sika 100 million je kototo no ma aka 4 days ni aware e de na siye asem pa wo na maami busa se okay on to ne bo ya asem o me ngwango there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Sorry, the person you called. Na ye hwe se ababa wa fozua no fozua musa ye hwe se yebetumi afre no nya no anenso abeliasi ye frɛ no ba konka ho ne prince aso kora betumi aboa sanse bosom so ye kɔ ne prince Two keys to copy this tone at 50 pesos for 30 days. There is power. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Asem kwaku yentio ya on se na obusa maami se akura ne papa we no se ne papa wu ne papa free ba se oba one oba be ma wo ne se papa ni free mo a da papa ni chinkafo ho minim o mama ne ne o mama mere no se ke hu ye
se papa na wukura na papa na busuafo ana ne nuanom awale wo mu ni mu de ana papa na wunti maami ne teki ni na yi se mia na me ye bibia de me ba ne ma awade pacho so ati ase se ko ba ne sa de na menim de wo ho abusua ne modwo because maami ka se wo se ye abusua awade etasi sa ti se abusua awade de a manso bi wo ho ne se abusua awade de die nti na obamen abafie ana wo bai e de ba ya bafie na mu nyina mu nim se ye abusua na sesebe mo tena se na mo busa mo baba no so ope me nam ka se bi ye nhye because eduru me bi a ye traps ni bi ye nhye chinchina obawa no se ukọ hwe obi a sebe ye de na ma wade na rebe ma na re oba na ya difference e bi wa so gabo no so dodo wo be fange na makokra eno de ya na ha dwen enti a wade na ye de ma no de ya makora na choose the choice na kasache bu ani akasa kire enen te se first na sebe ye tibi ko forward chincha war no ene sa no ma na twam enso na bi ye ena na eduru me bi ho na me ka se we no sa na te but nkomo ye tie de nyenya sa na te for ya ne jitu mu se oba war me boa ena ma brand ne ko pa be 100 million ena de bre se fa ko toto ho no ma se for ya ne kura de bi kan ho kura na sika ne 100 million na sa brand ne wa mini so oba war no e wo kwan bi so na ye de na fe de for ya adane ne hwani e wo kwa bi so etina sa asam na down the ye kapa bibi wo hono ma anya me na meka eye good say professor Joseph Mensawa so tia so ono kra nya ono na beka bible no kwafo na be kire so ho enti de pese ye kan se bibi wo ho ana abrante no so no e ware okọ ware ye no e kwa bi so no eye ntam dodo e wo kwa bi so because nipa na wo be wa na wo disika man wa kototo no man nipa na ehwe na ye hu no edie na wo modern bo be na wa ya fa ho e wo mu se mu oya me kasa na yawo eduru mebi wo ha twede ye tu na hi wo be na brand den ko do fozia because yawo sabe waseta wota wa kire nya sisia na waseta wo so ti ase wa yi sika odo kototo no ma ya na ye ka bibi se obi anu wa ntamfo den de eduru mebi obi so wa ntamfo so ta wa nfa so betu susu onya wo wiye wo ko wa be ntamfo ho na we de ensisa den na fozia adana ne hwani se awade no won wa wadwane na mum ye ka na esa brante no wo pese wasem ye denti na esa koto na bo kwan bi so ebi so wa anya ntama we so ko eti sanka memi no mienu dia nke ne kura nka ma ware kura no sebe preduasa ke bia meba maame wo patro fozia mo hu no sebe anya bia no fozia won ne tran ne bi kura na bibi apiem mpaso nkomodie bi piem ebi so ampiem kura na sebe odo na wo nya ofiti ya no ko hu fozia na e do no eti na bibi wo mu ntamu ana ye kama eti se fozia ira ba ma no na esa nkoto ne bo kakra ana so de wa ware kura mpo no e de ba ho keka ene wa ye ya du mebi wo no ma ade no ye kura na se obi a wako wi ade ana so obi a wonu obi tie na ye bo no so bo no ene ya nipa ne be ye no ma ye gina so kasa nipa so mazide mo de to no so no ene ya wo ye no ente sa na bi oba na na ha dwen but wo de enkomodie bi ama mu se be ma kura te ne ho ahwim ahwehwa se ono so wahwa no wabre ba de te ya ne se sika wo de ma afozia no wasa akogi ne sika sesa be mo abu ni kwase apre no ampa obi de beche obi mfanche because be ye kan ye tiase it is no man so waja me de a ukohie obi obeje yan mu se bi de bi a ye nye because nka mofosa la ya ka we de amanyame se ma be wa no abu mi kwase a na we de wa la ya ka wa so tiase we de ala ka wa mo so ma de mame meje 100 million eno man ko bobe san ya tete ne de ne de ama no ejedu mebi won ma wan hwe obebie mu be mo hwe so a wo be ka se brema no so do ye na no ano no because de na ba ye free so bete ba ya humam na ya planning aka 4 days na for je de asem ne si ye eti se ma be ma bi bokasa ahisem no obi be ma bi nye dipa enam no yawo eso obi an na koma da ne yemo eni de obi a betima ye ya fa nsha wo sa ye kan obi be kasa bi a me anka me de beche ba nye obi an de beche ya me kasa asem we obi obe fa 100 billion on kasa obi obe fa no 1 cedi obekun eti nipa no na je say no awade ni tina baba wa dwane ana oh se enya awade ni dia me na me kasa awade ni se no obi e pressure obenya awade wo kwa so dem a wo mo bompa ina fa na awade se awade ma me we de be manyampa be manya bafia be ye de se wo ye eya busuan wade nti ne sabe maami kasa no sabe preduasa de akomu na maami de ra wo ne se ne ba no ekwan bi so no wagu o mani mu ase e wo kwa because what the sika ba me akototo aka 4 days
why 9% the buy a begin award and then Munyama Befi? A year then for Yaw or call him or fine, and I be now Bogun and so. I know they just say, Prophet Joseph Mensa Bab and Okasa. Okay. It is then person mechanism, a brand no, now what they know, warrior. I ain't Quite be so I ain't them. Nan so, minim the Sinti, a piana, some pass or quite a random more, I'm saying, a family marriage. And no yan and some womb, if you cry na beman, my mention, a quaquasia buana say, 4 days, near Bewarina, young. Be on no sound almost by dress, and now on Pemop me Banaquasia. She sounded like Quajusica. So I said, nay, if you are, my men on so a sabby, yet to say, what the car above for Ziano. Say yampa, Sanya Becano, is a leg. Say yampa, your best son. It will be this year. When ya dear be a sabby, so we the near Becca say be our said that. And I said, to where the other car will be. First of all, as I said, Nipana de Carbono, we're risking the life, then the Coto Hospital. Near Shannon, yes, Shannon, Nano, send a news to Tina Busa, and I said, FM station, TV station. Mammy Pan the Banyan Wabai. Nanyas are crab positive for What I say, it is a commercial with an Aquato Hospital, and a wild person who treating now treating we are. Necessary 15 years, no bet man antes said there, none of whom they know. Because Carbon, in Suania, the idea one and Pan Wyamre. It is an Oko Jan Henfa. It's a quite vicious a mammy, and now when you will be Tifianas, I won't come with Yabia Cosua. Yes, right. Mamma, or yes, I'm a sabby or the bim I could differ. Minya sure say be a mammy, if you a sign or we are say a sign a buy yard, Sabunya from so a bit missy, a Sunday, ain't in Tampana, police station. And I say, Bicrana, a buy and baby honor, when case secretary be a home operative woman, and the one in a court hospital be, and the war renewal, and the fair offender be a for yen and this water tunnel. Where me no can say a friend on fay, who may be Crana Pania, the one near that Neniso, or Untiming on Nenison Tay. A friend and yes, be uncle. A cock. That means nothing. You never be a forjan or say yampa. Some mamma no ampa or the car bono, and answer on one up on one job, baby, and answer was so bema for be them. And no, the Obian will be decided. Just say, Prophet Joseph Mensa. Okay. It's your best friend. Say, when a mammy abatrasa or becassa, mammy yaw dear no walker. If you answer the crew monster, mammy becco, so many a bush, and we understand yet. And I penny back. Eti and commodity, yes, of it and no bedding combo. Bibi, damn it, go to damn the plan. It's mamma, watch him up, baby shoes. One only mind, and this was you should say. A beer, sir. But who remonstrate was sad and also no, and yet obey Manuso Nade, upon Bear Obano. Tiasam, you 4 days in it, I can't 4 days near Bawari. Some mammy ban or so, mamma no. A brand no yam banaya kaka dear, it is none an incafie, it is a bronia de young Walimpo, and warrior cranny a macran crab janny, a cranson, but charge Bobia Memusa. Director, Pami or more charge biao. No more no should say. Nemusa and Cobas had there, now Branton and yes, and then a 4 years of 4 days. Wait, free. Okay, and then on so free. Our dear young man will be baby. Now the Yamianda Roma, if you dear Boko. Ukrompeté do na me bika omokano nanso ukrompeté no me nimpete bia wadi ni krom na ma wa memre nkase ni nyina enna wa ba fi wa ma osika je kototon na sanka kwa na so na monam no eye den enna fe de 4 days for the year ono so se ka ko ye friend o se ka bia bo ne ade me de important thing eno ma ne hwegu a enna hu hyehye anyina de ko nsuo ni bo a enna asen ye se ma me no obi de hye se ya mpa de a ya pa ne chew omo modern na akoda no o maami abedwa ato aho abeka na ha ni hu akora bebi owo because obi de hye okay asem kese pa na enipa nkasa no ye kase ye penipa bo abra wayira ya na bi fam message no etra sanse wo no ankan dai ti asem abeka no se kwaye no etene asem ma me odi kwa akoma to yem na esun no doso wo bompa ye esun no sa basa na mayemre serewa why denisi zanka ya wayira jawa handi obeba baba bia ya kama ali bia ma wayira ofia ya we na ye hu ala kwasem mun kakra be kan se atori bi mu abrabo ma ya awofo no omunya ye pema ye kakra ya abrabo ye bo no obi awo ne ope atori bi ani awodwere no enya ne obi susu na nye obi nkra bi ode ba ati asefo asase so obi bi etu fo ka che ni pani bebiri se
etum do bia na maame ne person ko nurse nursing trainer was work or went to me BBC kwam to wo ne ba tentena da ko nurse ma me you akra ne hye bedam hwe ho ntimpempi epeso ware we na one yesom we na one yesi no etisa ha we num bebre ba ntu de bia wakodi bia no ebeja ma olma no aye ne ahwehwem ba bia wo na ye hu na kuma sibida dia ma ne yensa ka ne wi a ya one yesase ye ka kire maame no na ya ka kire one na busua ne nyina tie nya nto ma hwe ba bia wo ma yehu nansa. Okay, entino mesra baba wafozua se baabi awo bia onfana ni nto ne maame na wonhwe na pomden na hoden se ne ye kasa wo ba yira ya demu na se si ei no nyampa se ka bo una maame ewu na se wada se wa na se yaw die bi be koso maame wa konkyin birim na se ho ya wo beba na maame nyame mfasa amafa nkwa akire otwahwe fom yentumi amfa ne biem Muslimin fo so furu so se de santefo ye no wo beba na wanhu maame biem a na wankasa wa baba wa fozu musa no uye ni ye anase wa anye ni ye anu ti wonwe ne maame ho na baabia wo bia no meso maame entenenka sani jama so na won tena biem a obia tumi tena baabi opebia wo Ghana ha ye nyina ye Ghana fo timesra baba wan se onhwe ne maame apom den no na won kekamra fie na ye frɛ na onfa mi hu na kira kwai eye tie abade de nya force mi so na meka ma asem ye kura no ye wo ayi fro kura na next 1 week no wo so nware biem obi antumi kyekere wo timesre se ya pase hospital bi no da na ka abo no so a maame no bete yenka o ma ye hu ne nyina ye mra ho ne mehwe ne bi eye tie anokwa sam say adwoada Sompa Asem Mpe Nipa koto Prophet Joseph Mensa ofia ye ko computer so adwedi emra sisi a nedwo sa no asem checheche ba ko sa de chiri na enu de enya asem ketwa ya asem papa enya asem ketwa ye ko computer so adwedi emra sisi a me pese me di hini awo me fie nti aya na nyoma me sese me fie di se metals me god uses me shower set no me papa any the better the amame and nunti and metals de ni na me to free Frank Enterprise tas no size be na ope 60 by 120 60 by 60 polish and elastic 40 by 40 polish unpolished and elastic obey you ready of Frank Enterprise now love tas no 30 by 60 25 by 40 and so many do ho wash you floor no 30 by 30 size ni na desire who do be awon pe no obey be e ho na bag of season na ho do so there the big water closet who do be obey be ho kitchen sinks and the taps who do obey be ho washroom basin and the cabinet any Turkish doors papa orikoto ofie na no a comfort room ko yan so no Frank Enterprise na obey be so we so Frank Enterprise to market magazine room and some of them Bernard filling station no abosan ye na nimu a ho na Frank Enterprise ho na me dey asem da kura me say so wo buru is bono any ahafo e kwa kopem no fo ba dia se o pe tas papa ni me ma wo so bi etu akoton a en to wani ko ba dia so do we say Frank Enterprise ye go mo ni popom ene bia me bo enta fom for number is see a na ti asem da attend de baka kire we number is 0245 28 3458 and now say 0205 987868. Now, what's happening, sir? You come from good Frank Enterprise, that's papa, doors papa, any produce is papa headquarters #1. Oh, David, my bantem do. Obi yes mumbra ni ntu kwa na my bantem sa. Babe, nya votre. Oh, also mutimi delay kakra. Tase, nana. Babe, mama yempe baby ntuna. Ne yenom kakra. Ne yemfa delay ya kwanti yo no. Bye. Losing the rabbit to the bloody. Losing the bitters and Bemansa. Losing the rabbits and Bemansa. Bama, Brayansu Memansa.
Asem, one time money pa when you feeling what you and says up in for no. FDA, Aji, Judy, Graffiatum. And say, Osei Yaw. Ria ya mahwefo ani atiefo nyina kwa babiem badia santeman agiatum madi kan kire wiasema nyina se dwoda Sompa Asem Mpe Nipa kwotro Prophet Joseph Mensa Brade Nyankopon papa wata di opam da bia no anepam ane sa no fe nento no hu se ba bia tomfo bo da bia wo hu se ho hia no me gusu a me kanfo nto hu ba bia me keka hwe na ni nyina no waka no papa ni nyina no waka no bani papa maame na ba no wayira o afedi ese ka bono afedi ese awade no so abam se awade no so no mpe o eye na ye dwoada ni nyina obi atwa o wiase nyina atwa o se dwoada de di mu ayire ona atimisane maame oba no so din se Fozia Musa Fozia oyila how many days how many weeks maame oyila so say 2 weeks ni I just say 14 days one of friend or say carbon one say carbon I found one so ye hu ba bi owo hospital cross wa wanka ye so tias first asana rebia say carbon ampa sa wari no so ntinu dwane ya akwapa no kwa for si Fozia ayela bra ye be wale no aka na nan ye be no wa de no anu no ye hwehwe Fozia yuhu akwapa no kwa for Fozia tias amra mi se nipa we enko be tias tias de na je sa akoma to yem I am pass a car bo Fozia amra mi se nipa car mo na enko be come on so one nim de wo hye papa wonku atumrika odi first yo come on panipa yanhwe sa awade no nti en wadwane a ho ne asem no papa no kwa fe pese hu se ya awale ni nti en ma Fozia dwane embra me se ni fa nya awale ni nti enko be awale ni nti a ompe adema me na mo force na na ompa wade no onwu ye no hwe oho panipa ne ofra ye no ebetom se wo se wo tachima ekura bi ase ye hwese ho no wo a so twa ntro so ye behu kwapa no kwa for tachima wo kuma Fozia wo kuma se krobu ha amla mi se ni fa tachima na o hye enko benko ten kuma se ya no beba ntura otwitwa na ne maame ewu ade no beba ye ede zama mi we nkum o so anyala ati ase papa wadawro ma ne wadawro ma kwa be ne be fa so no se achina omla ade akwanchire be gu fo ye be hu ma ni we ni ache sa wade na na ompe wale no ompe na ye ntura otwitwa ase ache se ka mo se bi o nso ko ka se me pa na ma me fo no so ankwate ase wadi ni ma me hwa mo kwa bi so tene pam no twa no ni dia ne sama to wi dem onwi ni mo de mo ma me ne de ko ban sa nwoma na o de begu be ma foro ba no de aware ana o ma me so ma me ko akoma to yem onwi ye wate asam cheche ba ko so ho enu so hia hwehwe mu na no kura di hu che wi awade mu nsam doso pani ye dio my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and that's 0541 40 39 0541 40 39 kumasi ade me wasantase nyinam fa Jericho Junction ye hwehwemu fa abrabọ ho ye hwehwemu fa ade bia opeso wote ase e wa asase we so ye hwehwemu fa ho se yale ne ha wo de akia enko okodane dua obi abo dua ye duro to wo de nam basa a twemi kabra me nchechena e wasantase nyinam fa Jericho Junction obi atwa ntrato so peso hu mu nokure
obi bo obeye na wa wani tua me maame ye beye me papa ye beye saa nyoma ni na me ho na behu mu nokre my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 na okay yane prophet Joseph Mensa Bible no kwafo no adwada biada asem wa hinta bia yan yetimi bi soro enya asem keto akora wode na kwa wo betena se papa tena no ho ma me wate yama producers no ma hye wo mo asem ba akora na ma hye asem wo asem kase pa o enkokurafo na me no mo ye adwumu otia mo pisu enye kada hye wo mu ye orafo ye ko 21st kineke siatica expert wo mo na sa don hwiri yi no yade akotwebrefo se stroke beba so orafo duru ba bi a wotimi se honam na nkasa no enwoma enko yi no siatica no kotwebrefo betumi de yade hodo pi de abre ni padua no enya asem keto orafo yade bibre bia de free tunwa no kosu na ase no ye fa ko 21st kineke sanse sa siatica na ye kan wasem no eso sisi afa asem na kokuma kosu na ase orofo wodo fa mfidie ahodo pi na wode ahweyade no watu yade na ase de amawo massage no adwuma Ghana hade kuma se ehwa overseas adabraka wona Sompa TV Sompa FM no na wabro sakro mu obo ase ubehu won ewo ho enkransunwa ne kwanza tachima 21st kine kozenye mini 0540311311 0540311311 hey druba bia yankan ni wachi ase agro na do ya kwa wade ya de odo na ekọ ne beduru babi no na asem abam enne asembesi afidie so ma mememo akwa aba eja oba pa ne pom te sen nyame adum ya fra wo sen ya fra ma ata afra kuma pani ana kakra pani why pani for the ya na mo mbre kakra fo no mani so ohia wo firi he na baye ifiri Fade. Pamprase fade hey. Me patwan. Mami akosa be na ade abeda Sompa Asem Mpe Nipa sa yen ye betumi aboa wo. Akosa mo ne se. Me tone aduru. Ade ba aduru. Abibiduru. Ai. O to no fa akwa na ade kwa achima. Me de kwa achima. Ajo. Yentie we. Me de kwa achima no. Ti sister bi no ye mobile money. No say ne menses meyi to adro no ni week me ko na ne menses na ba ti me ko na chicheni ba ku gina me nchen no say sister na adro na ya pa chicheni ne complain say ne sisi ne na hona mnyina aya ne ya no say madam na adro ne ya pa na me say na me to na me menses ma enso ba yo mu di ho adanse yo mu di me ho adanse ana chicheni ni tobi na me coffee in follow week na me ko na chicha na sisi ne na wona me na ye ne nyina aja okay nti na do so ya me di firi week ni ma kwaji misika wa na akotete ana amanfo na tete di ho dance de ba no akoton me pa cho me a na che so wo ya ata ida taban de ye ntene kwa wana de aduro no ma wo me ni me kuna otemi nchen o so kwaye aboga ni bi adwuma oya bogana na bogana no maduro no wa bro chire won ko hospital sa tam na ho chira ba yeso pa na adwuma sai menso madwuma sai to ka sa me chire na me ka sa ne yanya duro no ne yento ne yeton a na amafo hu amadi hu adanso amaye se de be yeso benya bi ne yedi ne ye mo fra nyina di ti me ka bog me kunu de na adwene ma na me ni nyina anu aduru no ti ade kwa trek no na ono enam so ye mesi ni nti o se nanti no wonye de wontimi to ono do jaaye na se me ana na me ye ti me ye aduru no e wo ho na okoye adwuma wo baabi
na oba kakra de be ma me na maje me so na me se nkola ka me ho nti no se me ka se me gya atena fa akosika na de be ma me no anso me te me asa me no aduro no ade ka ho mpo te me hia be panties ana se bi anda na satale bi ya ni nyina na metime abusa no anokwase afri ni nchen ese me so me ye adwuma na me de boa no anti aduro ni ton ni mo ya aduro no so ye no ye de number bo ho se de be ya enipa no enu maduro no a bia wo peye bia mu a obesan ye den ehun ye ne kwaso a tiche ni na asem na wo kan ti na me number bo ho tiche ni frem se wo wa ni school mu ewo fa hen ewo aboaso o school mu aboaso ti mi mla ho meji misika na wo de afiri no mi de afiri no okay me mla ho meji misika na de firi a wo hye wo se bread be ne brebe na baba beji sika no me de kwama mo benada the following week benada no no akwaje no masa akwa na we de ofre wo mpofiri mu ana ne benada na we fi wa anko benada no a me kwa amfra me chicheni na amfra me oti benada na akoye me koye okay to ka se me mlo ni school mu o maji misika te me ko na chichafo bebere ene o ma ntwi school ka no bebere egu ho no mo se die na sunwen eye ewo ana na chicheni ni si da bi anya awo na eye madam na aduro no ton na menum bi pa abo na sisi ne me wona menyina eye me ya aje se odi hu adanse pa odi mi hu adanse se wo no e ma o munyina tuto agi bi o munyina agi me aduro ni bi se ni following week no o ma no ma hwe se bo a o mo a me ba bi misika aje se ne branda biem okay na mo eye ne branda biem ma me koye no oms awaduro ni ye pa aduro no so ewuhuru ntini mu huru mojanim ya de bi e ni padua ni bia de se wa wono mo nko a ohu obeye de beto wesi misisi ya me ya wesi me ha ya me ni nyina agyan enti man ba ko bi wo mu na me koye o se madam waduro ni de ye ensu koko asisi me redi ani to wo aduro betutu koko na ma afiri ho na se aduro ni de me ni bi na madam bi toni ma wo fa de fra na ta ma ono se owo se aduro ni bi enti mi koduru fia mebusa no na ma bre no se oh aduro na hu yin me panto yi ni nsa ho ne de na pie ni nyina e de kire me tu ko koduru fia me felo na se de be ya wure mfi na wo de aduro ni bi abele me ampa mi beduru fia nwumre be 7 8 mo na mi kunu da mpa so na me so meeting nchen tini edidi nkoma na ma ne frɛ te ma ne ofrɛ na abosai na abo ofrɛ me bedu fie 6 to 7 mo to me ma ne frɛ na mfɛ me ni mi kunu di nkoma na kobo 8 no nwotwe no nwotwe no okay na mi kunu da mpa so na meti nanim to ofrɛ na sata edru number no wa anyi number no me say number na say bi boy aduro no ho na to ade no wa nyina ho antwa me na me say oh mo adwuma no de mi ntimi nyina ho antwa no mo adwuma no de add because what akra be ko fie na me gina ho atwa ho de mi ntimi nya sa ntimi ba no say aduro no ya agibi ntimi ne kasa na me kunu so phone o hwa fini mi nsam kwase agimi fo be ma oh kwase woni mu nyansa woni mu sam wa wale me ne na wo me sa na dwubire wo frɛ no abusa no aduro ne ho ai frɛ no na me se me so me ne kasa me frɛ ne papa prako na me se papa kofi nipa na wodi di na tam onim se ne ositie oni ni so ne ban me customer no o so pɛ aduro na wodi di na abo ne kwase papa me sraw ma me frɛ papa na me mpa na cha me sraw me ko school mo bia to aduro ni bi me ko awese me yele wese me dofo na masra mati me ni masre na o matoto bia ma me na magibisi ka bembe bi na wo fani di na tamsa te ho me ne kasa ote ase na waduro no no kwa na to mema de nyina ka ho se etimi sisie usisi eya wo ya na sisie ni mu kuro wu a e ma wo be ma se mutimi ye de ejina so mo kura na me kwa na me nkanka sa ma no amoton sa do mo nkomo de
when you can't come as you say, Messi Bobo to and woman, do Cromonto. And as I can hold you, could be and papa. And papa no, I can't say a year. And see, papa, the friend me couldn't not tell me, I'm a catcher and some pana chow. Miss Ranoa, papa, one of them said, oh, sit here. Then it's me got to school more. The mamma and papa panach on a phone, no, tears, and I say, papa, it's slow. You could not want any mass. To my church and to my patch, or the SB, oh, on no credit. And Shanny Mukras on the drone and away. Warpe. Mam see you. And see, me, I can say, you know. I did a chin. Let me come after mammy, papa no. Who's who won't call you? Hey! I don't want to want me and Cassam. I don't know kind. And I dear chose says so. Not just a baby at Tromfo, but now here. And was to say, and the papa knows who won't call you. Oh, papa no one call you. I will deal with him. What meaning the crown called Gina Cuckoo must say, a beer didn't go more separate. Namiko Skumwa, now said, Drono man, my US may yell me door for Fabian in Toby. In your chicha for one myself for in a dear. Oh, and Tina me share no. Or say, so one, let me baby a papa no one. I'm a man who know. Me bodria. Hey, Opa, why can say? Opa, as a papa could deal with that. Bodria. Send me that toast as a papa could deal with that bodria. I'm see the idea memo. Hey, me modria. One sound. My man, Sam, Nimbo. Nimbo. And I'm a Bobby Dacolampa. Yes, my bet now at the Asem. Yeah, me couldn't be some salmon and the bed. The Bobodria. So, yeah, me, I make the same memo. So, yeah, or how now, be a bonus of no cocoa man and any power of Matibi. Any power of Matibi. Or the meat me a fear, men and fear. Oh, our father. So, the meat and fear compound no. What's the papa and could you have Bodria? Oh, don't sit behind their memo. And if you make Cruyanoa, so also on Codiwa and to our butcher, won't come. Wabo, Wabomidria. No, mammy, I am pass boy bibisa. Minya bibisa, papa. I am pass boy bibisa. Young me, I'm a summon and no crane. Papa may me couldn't eat 12 years in it. May find a chima bear may be and find a home camera. There be our name now. Miss Sabama be whom a pant here. Maybe I may see a Sandra Lasso. Ansana. And I say, wash a jeans net to touch. And not to touch anyone. And some men tonight they may come my bear may be behind your any me. Oh, and so I am the papa, Mr. Brand or near me. Oh, what say? So I knew that they are sorry me and call my mail. Send no dino, send no dino. Send no dino, send no dino. Say no dino. One day, mama, say no dino, da. What do you mean? Oh, with your drura. I Asem Mpe. Me producers no back beats in number when yaje. Me need some more team call GD Aswade. GD for beats and what day. Ma me to say see no. Wasem nyina ne say ade abeto ye nimi. Wasem nyina say. Oh. And no that we ada. Me kunu. E say dia e me adakra na. Wo nyame me. Maame. Ukun opra na mbapa. Ose man no nkodi uda. Oh. Papa nkodi mi. Kodani bin na. Nkodi uda. Kan opra mi nkodi bibi free no. Ko jina yi frɛ mi da de be na ma kan okure am wo ko jibi bi afiri no o se matutu wano a wo pesa wo kan okure am se ade anya sa ade me na ma kan okure enti o ya na o beda me so no mi a me me ei kan okure am se na ma wo ni yes ya na papa ani ka se de ei mi a me chi me kwanchi kwa ko kaka da ho na jo ble bia me pe ko kete so a so bia na ana ma mi okodi wa kana kora na mi kodi misika eye papa yi na da onim ma me wonim sanu mu ana papa sa de ni muso onim no ei wa yi sa de ni nyina awia
Diane obo first one nane. Second one. To obo ta second one diano. So mami bi ye fe mami do la sam no bra ko dru man pontene bra control proti for onsem. Ama o matena se aka. Se. And positive was real control. Ah, se e ko eno. They do ka se me en ko me mami ho no. Ana me mami mu ko dru ye. E ko dru him real control. Aha, ko dru. They do na o mami ko me mami ho. Me ni nyina ka se me so ne me en ko me mami ho. Ana me ni nyina so le ko. Oh, mommy. Asem Yaw Mama, okay, can you mabomu because we control the dance mo. Social welfare. Okay. Social welfare. And you real control. I feel. Social welfare. I won't be a dying one some control. Tomorrow on the cosi say. You go when the cosi say. I don't know what I say. Or come on, no catch and say. Or that shit. If I know per se or GP any free. If you're not in medicine, a free in some. I blow what or the people may have a minimum name when I got any money. Oh. To you know, they can remember the only says, ah, appear. My first time, a baba for the baby tonight. Now, they are cotton and go seeing. Oh, they appear the way. Many people put a card and a personality. I have found a motieno. Your father. And you what you send you the answer you. Papa, the meat I'm crawling money now, Brunette, oh. Sir, who I shall want Niba. Then what do you? I got do a shit, I shall want the two Niba. Oh, what do? Oh, I'll two once now. Hey, to my wife to my singing, I come home. Some chromo be animals, Asem, and rather dear than now. But the meat to my wife, Papa. Oh, so. Hey! After I young lost, I have to go. I didn't sit down. I sent a watch children of I young lost now for 20. You don't know to me yet, don't me slow to me there, don't it? Oh, I'm got a papa, my Mr. Now I'm polite with the own Monsano and she. Simon Scanner and Boston and Marathon. Can't what you have sent on mammy, but the couple cat for bed sheets. Now, there's them in the fourth bed sheet in the question. In the bag. Now you know by mammy. What's Papa Nico? We never get it. Area San Casano. Say, one free our dear Mua. A damn bit to me of our brand winning now. Say, we get a home fire. You Pia Bontin or Cha. Memman of Quedi one dance, yes, Sana, ya, Eba, Asemo. It's a man up as a day and Mawo. And come up with me. And you will be no shot. And I said, man, Eddie, man, pa. Mama, look at Eddie. There's a man is any man, pa. No, the woman in Martin Swan. Woman, look at Eddie. No man saying your father, man, you know, sir. Ah, dear, me too, Nipa. Ah, never share words. Ah, Mammy, the Diana woman in our Danny. First one, there were another. Never come, Mamma. So I said, first way, dear. Over Pessica, my Jacob, a connection, dear. No, but you can't do any in up. See, I come, maybe one in the edge, man, dollar. I can mean your comment. Jonathan, who at last and the 4,000 so. I will go to your side to chat as the 4 is so. And the Ukruno a day, I am fancy, and I miss me ask to me. But immediately my tobacco as and the 4 more. As I the 4 Jimmy. Ah, no crowd will come will be any name, sir. And you too. Or come, sister, be our sweet Fanny. Now I am a Juma, New York. No, I don't mean, nothing, a Juma family, I have dressed a master. Let me know. Now, Branty Okoshiane. A child. Because she are not solid, ah, a young pambo. Now, super kuno. There be Kumasi to overseas. Any 2 men. See a 2 men. And now, me popping out there, been the damn running catcher, and say, oh, now, one say me pebble.
then run a catcher and say, me yet any we are, no, me are not the Ufri Krobeso. The patch me flat down woman say. Santia da woman say. When you mean to my titunia minty flat. Honor free. Kadachi ya frau say. Pacho, me didn't de coffee up here. Papa na dear Nessie no about did you about them. For I come with the in a house and once now. Then him say once and once I did once and I bought a box for your friend home. And so go would be some children. Oboa me na natana. And Prampia come one. Me started 2014. Yet you. Into 12 years in. Nti one na wo say me na wo me ensa me fa no so no wa wo me ensa dada wo firi mfanti kuro be mu me firi anya de nchira wo busuafo ni maami me pa cha wa ye ne ho ade ma ye ne ho ade ye ntie o ni nyina na se me so bi ye mesini na me tutu kwan kwa ye adwuma nti last year September mu ho no me kwa ye adwuma ogo so nkase August September ti me saabre no na adwuma no ate kofam nti ene oba na ya adwene se aduru no eye boga na e ma metete ma no so mfa nko UK ona kire aduru no so unim se aduru no me na me kire no ona akire oyire na aduru yeah ayo yinyina start here no nti me call 1 day 2 days me hwe nkomodie na yakọ na ye beduru fie na mka kire nse aduru wi madwuma ya me koye ne nkase me start pe memu agya ye na o si wi adene nkomo no kosei nkomo no aduru ne ye etu typhoid ye ntiri madwuma etu malaria nso me yere no kwa na o ka no kote dendena duru me sesa nkomo no me mpe me ne nye ho nti onye aduru no ton e betwe amanfo adwene be si be so yes nti onye aduru me konkase mu ma adwuma na start ya onye aduru no ton na o te asese yu nti anche be 1 week kwara me no kwara di kanko agona market wo me yoboga na adwuma nti boga ne sandi m 6 million me yi ye ne di 6 ka ni nyina di dwa emo na ho nkoro na ba be gu fi nti edi 3 days na man na me ye na adwuma nkase mu no frame se adwuma na duru so nti me mra ne yenko na me se maame ene me ko yi de we ne di obetim de twitwa wo nti de maame nkonko du no ko duru a me sandi ska ampa me ko duru ye man ne man ska kwa na me frame ne sandi na 5 million se me ye adwuma a je so yire na ihwem de unni ne ho agoro me ni ne ho agoro nti me ye adwuma na price ne nye nti na wo se me bo modern se kakra na me di kinya agye no me di gina so ye nti me di kantwa 3 weeks okay cry yatia ne se suya bu amango down eja to fie bi mo ho ye besre fire service for se we di omfa nsuo mu ka ni mransa na omako omkoduru omatimi adum no kama pa suya bu amango down suya bu amango down ye besre se omobeko na omakwa akwakoso gya no de amae igya no sia no a epe no abasa ande amanfo anya hweyi papa ye besere wo mo a kada che yenti o me pa cho na me to ma sem so no enti me ka kire nso onya adwuma aduro ne ye no ohwe na me konkase mu na no ona machi otimi dum na fon bi wa 4 days no ye aduro no oye aduro no oton nti abi o ha na me home tese di enti na me yere na matu kwan na me ma wa akiri na ebia be 4 days na afon odu nti ye pe na afre ma se wo no aye ne maame o maame na bisa no se ata sa ade no oye no de bia me comprene me mpe maka kire na wontie ne na ususu se woto aduro na mema besesere pe basa me pa cho se sa ade se wunya start aduro na kote dendene aduro dia bi wo krobeti ma to aduro na ka kire se bi wo ho wo yere nso be ka kire se me ne yere ne ma me fa nko try won hwe nti wo yo ba ebi betim wadwene nso nte se ye mema ya adwene ni kura ye no nti me no wa bona ontie nti e basa bi ho a onim so be ye nti mu adum no fon nti me ye ansa na ye school fo bie ya ye di be di bro ye bie school a ye ma akwan ye di bro nya no na me baaye nti ye bie school no me baaye na me no kokurum ekodi dwa to mo ne ho nkoro na ba nwa ne bibia wasa akoto mo ne bie mo madi ba akona manasa ajo anwa ne ho nkoro ne ba na okra wo so mpa bo anya nti me to me yinu kan ho nti ebeduru ye no na me san ma 6 million sage fatu akiri na me ko nti
mene ne nyina de nkora de nyina ko school mu ono ne ba na me fa na no usua no o be 2 years e wanya wabobọ no fo kora e de ne omo ba school wa senua aban school pani wabọ yiri dua pen me pa cho me mo ne dua da wabọ ne dua pen me pa cho me mo ne dua da ne nti edi dua no be ba na fi na me chiri mu abesi ho no me pese ye bre no Bible no kwafo wa ha me pese me chiri anya se metumu asem no hwe next week Monday me chiri mu ba bia ansan na dua na ba no nti Kaleche wabọ ne dua pen me pa cho me mo ne dua da na nsen na dua bo no baaye na nsen yen na nsen yen enti si wabọ ne dua pen nti ba bia start ye dua bo no baaye etu bo dua ne sesen me bo dua ne se so wa firi machi akofa be ma foforo bi abra ma ware na ye ne ho ade ha nsuo na me fere nsuo bo ne dua ofiri nsuo be ya me fere anto anyama ne ankanyini ne wahin ano na yesi efi no wa no ba bia mote no a yete no a de mo sanom de ye aduane no a eni asem ya besi o enti ne yete ne se me koduru enkas me baaye no ame ye kotwetwe school ayi ni nyina ma nkwala no madam ba kwa asem obegina aka no se na me ba pani no me na wo ba pani me ne ba pani no wo 10 afi no ko 10 years 20th August no obenya 10 years nti eye na kire se omo so omo ma ne nko class 3 nti me yiri wo se me na me ye bema na me hwe na bibie ni omo ma ne nko na wo se ye mo ye na exam se foforo na ekohu master me yiri se da bi omo de omo ani esi akora so no ne madam fo na entokwa omo ko okay katachie atiefo ni ahwefo nyina hu asem na ni so sanse de ha wo yire no waka enu nti no mebusa wo se wabɔ ndua pen ebi asomabɔ ono na bɔ medua e wo fie ho na tenant bi tie fie o ma me pani mu o se me mpena no charge to me so bu nua me wo na yi nyina wo me phone so asemi ebi wo papa nti se me ka Prophet Joseph Mensa ne dwumadie draw so nya za se kumitu aseda eya asem o eya asem kase pa wo me phone so na papai what the anante abonten ajapia se oyiri wo ya hwewoni wo yetu me mfa na nante abonten na what did na temde na se did na tempe me pa cho obo aminti mfa ni what did na temaka chance wo kwa na nwanse di na chipo obo me pa cho da bi na ya se oyiri unidi na tem na mom osi yakodi no saa me pa kire what ne ho asem ana se wade wani ehu ne course yim me ko nkase yim no adano no ade me kofa ade park ne so mpaibọ na asofo no eje me number nti Tuesday and Monday na yekotua nkura na bibia me ko school mu na asofo no frɛ wo na asofo ni Tuesday na asofo no frɛ me se ye di yire me be 7 wan ka se ye di me yire no se sei o se me frɛ me yire no me yi prayers no wonyire mu maye me frɛ me yire se ye betena ha yi na me yire da so ye call wo phone so ya wo frɛ hefo be 6:30 to 7 me yire ye call sa more than be 40 minutes ko 1 hour na ya na bibi ntwa wasum ne nkomo no bibi ntwa wasum bibi ntwa masum nti me frɛ no bia esim ohun se me frɛ no bye me konso me do ba pani de no ko e bi kura bibi ejapia ko akoma to ye mu ate be ma de so yire hu ofa amania no wo hunu nti nka me chirim na besi asem ba wate me pese me twa asem no so na ahoto ko se si ano de adi utimu dem no se sebia ku sebia nya ado yire no ye fa no sanse aduru na woton no nti no ama wodi sa ankomo no eno na hawo se ya hwani an claim free wa ebedi wa adwene mu dem ese kura asem so ate me so ate so ate minimo da but hana tututu me so ate na sa asem mu nti mi hu na mi fu se bia ya na we no nim ye da bi na see ne me pa cho da bi enu so nim ye ye we ni kakrenti me pa cho uni we ne ye me pa cho da bi ne da bi o yira sere ada bibia fa ahwini mo fie ho pen abo bi din se wona fa no a me de mu yemfa din ba me check no course on sa ni pa so na frɛ na anadwo 9 o'clock wo de to obo ase prophet de ewo mu nyina ye yafa meyire ye nhwe ho na papa yi ne ho nto no sans wo ko adwuma kora na ni wo na chi sa na me hu no eno nso de ho hia maame ukuna asam no aka na oni mo ho hwe sembesi o bi abo password da so
Mami, udi ni design. Papa also eh. Akwapa no kwafo. Mami ata na tuwo no. Sambisi. Kofi apia se mami ata. Se mema sanani. Pandana jo. Mema gurum. No peso hu sampa. Se ni yiri ata. O se ata de. Ata. Judgment Day. Mema we no. Ejira se mema na ne deda. Emra mi senifa. Ata afra akoma anya sa bi da enko benkum ten. Antisa. Timpefe. Kaleji so hu ye. Obi anya na hwe. Me so won se membremu papa ya asam no. Na oba besia se ukunu frɛ wo na bia wonim de enti ofrɛ na osu gina course saa. Kwa na ne ni di nkomo. Na ne ni di nkomo. Ma me ye ba. Abasa ade ani breba. Anu kwasem. Enti papa ya asam na waka ne de. On se mfantefo ne de se ne omu se hwɛ mma no fa no. Se wo ye bibi kakra pa no makoma so le yo. Mfantefo me man. Mbom ma ho ka bebele. Omuso de wo omuso no. Hwɛ. Ope mema hwɛ mma pa mfantefo the first. Enti papa ya asam na waka de no di se ne ni bre. O tie suro si totomo no ne anwa no a. Wa pese ko mbede ne ma no. Ana se adwuma na maame ne ye no nso aye no kure se wanhwɛ ne yie obi a mma no mutondo no wa omun komo no nye omun komo no se ne yesitie no de kofa na bla na obema ne gina so na obema be esi komo no nye akoba ne sa ye problem kese prophet yan hwɛ sa apia wabɔ maame dua. Okay, akrapa no kwafo pese hu sa apia yesi ewiase nsuo nyina woni momudin na ofre di jagu maame so saa ayampa sa apia wabɔ ne yiri dua emra meseni fa mo ne dua enko benko kai abo maame osu di ndi sen akwapa no kwafo pese hu se dua na apia bɔ atafra akoma no eye adwuma emra meseni fa enye adwuma enko benko eye adwuma te dua na nyam akwapa no kwafo pese hu se dua no ebe kuma atafra akoma emra meseni fa ebeku ye friend say apia na nkasa enko benkum ten apia na nkasa na chese prophet yi na chese atano obi ane ne nye sa agoro dabi enti se koba ne sa de na wagu nanim ase de dua na return back enti onda ne dua no okọ ya de huduma na monda ache je se de koba bi koda ne ache yes ye beda ne mwa producers monye ukuada do na beba anya se be kwa kofa asem bi weche na me na mpese mekantia aye fidie so o asem ne hu eno anso nkoda ne dua free ho sa oye me sa adi ni nwa wa sa be kuto ata me pa cho o nya di open na benya ho ata me pa cho ukunu ka se je duro to je aton me telephone number bi so propose o ukunu se je duro iton wa tomu anwane ade wo kwa 6 million gba 5 million se are ho be kutu he fa ata ha pa cho o so kwa na o di agwa kwa yiri sisi enim se ja ne se de onye na o kwa na aka se typhoid dro ga akunu be ka se ja aton onye papa sisi ya no krumofo nyina hu se onye oba yo edwamafo sa kasa no nka awate mesere wa onko nsuo ngu dem so prophet yentio na diaka no na yemfa ko my telephone number is 055 44 77 959 055 44 77 959 and I said 0541 40 39 0541 40 39 Achina santase kumasi mu amu kumasi ne patamu nyina santase maka chose ye dibro nya wie ye gusu ukọ ebrani nko ya be ye hwehwem brani enkyere wadwuma pote ese wo ye nyame be ye wani bete na otiri hu afudwum na de ote na ote
yadeɛ bi na how say diabetes pressure hepatitis B stroke ni ade na fetum ni kabra na prophet Dr. Joseph Mensah de nti amede doctor no biya bibiduro ka me sole akọ. Okay, yane prophet Joseph Mensah nyame no kuranim ni meda papa se efiri se yene ne ye adwuma otim se nyoma ekoso kumase fo nyina akọ di adanse se nya asenketwa papa bo adwuma papa prophet men kra bi wo kokose cho ya na wadi ho dwuma ama me na ye hu kwan betumi afa so asem papa asem kasi ho denishi zanka ya nyame nchira friend no mi nyina omonto omo ase a omo de abedan anoka se me wo mu se we nti na me yefre Sompa Asem Mpe Nipa ena me ze papa oda obetuma ada. Oh yes sanso so na maame so mo asa onso betumi ada ebedi kan ya besere se obi ankoye kasa twitwire wo fie because the question na obi e kan o right be manya ware wo ba wi a eye ne bambo kase se obere se nipa foforo mesi echi enya basa na be mamu aye ha afi eche ne se onye be ma wo fie be manya suspect sa onye okay no test care wo na ho ane ni obetumi aye bi ama ne mu ye ha ndi e ba ne sa nipa bi a ota no ye ko bi ni nti ase no betuma bo suspect betuma to be ma bi a wo wi ase nti no kure ne se wadi uhuni ya besi sa amri ya amansante ntemfidie so asa ya no kure dia kire se wonte sa ne mu maduro ton ho no aso oden eno na mokwa monkoye ho adwuma o wale na okunu betumi ahwew na wutu ana mo bi no so wo mpa etena se to me bi anka mu pebi di aboa bi bibia betumi asi ekoba ne sa na wo mpe no twon ho obi nka se enye adwuma ntimi ntena se one day pe no no ka so odia wa na wo ye ne nti no de obeye adwuma ba pa adwuma foforo bi a ofiri so obeye okuru betuma bo ana makon akomani na be ma bi a wotie ni nche nso enka se wate se o yafo o yira fo wachi ana se o yire no obi akoda ndi ubodua ejimisem na be ma bi anye bibi mo fa se ejimisem no yenye uni mi ndia ni ama papa na nka na meka kire we mema ye front haye bi a wo ya kwaduro maduma ekura mi na mi kurum kwa so akora bi be de wo be chi no pan wabo wo de se na wo bo ka ni problem bi adi na se wo mu ma be bo ba ni dia na nanom ka kire se ade a wo mpe no ye de onye de mfa nya obi nti o mu reserve o yire nti se be da wo sa nti da ade be kan akora bi pan no a na return na ho nti na madia no ye se amadua no agina no sokra se wo so de bi akọ akontu ade ko kan obi no na abegina obi kon so no eno na nanom mo so nsem bi asebe ye bega se yense mu no mo ye two justice mro so eno na man ko fa sa ni ma nti anya be ye na de wuti bibi sa afa ayere ho fo ni titenye evidence untimi wa ni bi ma tena obabi e ya sumdie dance obekọ akobodua ya emre nti yem ko achi omo fa sumdie nko toto achiri. Okay yenko pen Father Martin se bambishani bi eno no no Roma Father duru no dofo wona se tata stroke no ha wa adwene pa why memre ewo onantiem egina da honam ya ono so egina wo so nya se pressure and diabetes no yade kronkro biada odofo Roma Father duru na mekanfo nam dia ma no ne Father Martin se ba mixture eno ba bi atonduru etundro ewo mankan nam biada 0247 919122 0247 919122 Roma Father duru ena mekanfo nam dia ma no VG studio so se mekan chiro se aponto nya badi ntu ni nyina no enkai dum se ye photo anase video wo ye de behwe na ye de ama ejirima de a na ye tumi ede ye ni ache no VG studios no ede betumi abo e papa malam abase eno wo first kokroko street so enkran ho ena behu wo mo 0574715778 0574715778 no VG studios ena make camfo na media chiro tago heba mixture and capsules ko tago heba mixture and capsules orofo be ma won kase on kanja e won pem se dru bi na ma me ne ton no mon komo de se ne okoto se ma no obo magazine no no mo twetwe komo no mo abegina so na ma orofo ehu hia de na nso so no eso hwe se de obesi adu komo ye we ye tago heba be chen capsules no no bi bobo bi obetumi agina so pa libido no e wo fom orofo du ba bi a watenka no ba be ma e wo fom infections no so ya age ahimfie ho afa oba bema na nka nkyele wa wanhwe hunti ho a eso no no maduru ni bi tago heba mixture capsules bema infections no between ama ukọwo a oba yade be ye no nani anifra betumi aka akoda no tago heba mixture capsules yenkope binto ebebo yiye ba bi eton do tunduro man Ghana ba bibiada tago heba mixture capsules na make am for nam dia ma 0243
228-296. 0243-228-296. Tago Heba Misha and capsules and I make comfort Namdiama Omna Samoa. Yo, running to young corner street. Yakaka can say, will be more trying to the mail. Or more muti and a man and more muti. Omusha no maybe. Meka change your bear may say, obey will be the share. And Wakako fan now, so you'll be the share. He say, Tim on Comma Moody near the Adria Bonnie Gideon shot. Yanko Paya Madum, Mokra and Kamadri Zankafa. I'm on business, you see. And I'm more yet, but I couldn't say some of the number beguna Sabe, or the number better one. And then Kaumo Beman Kafa number near influence you so. And I drew no tone. So be your tongue, Sir Ben Madronia, the one you don't want to, because the overton or so busa. Hey, ye mo bi won mo betima keka nsem na ye oba bi obetima keka mema ho nsem na ade ade nanso anu nche se wasai anase se be obo adwaman duabo bi wo ha adua ho no memen nunkum no mema ye twi nunkum ma ye kora onu nunkum no eso but onye careful because o hwe oba ya yankopan ya wadoma tu oba o ye kama mema bia ofo oba ne so oba no ye kama wan to obo a obetu kutia san oyem ewo kwan bi so obebodua hu no we ma ni nunkum ni wo soro sa nunkum o se ya hwe yi a nunkum bu wetimi kum oba enti e besre sa we ya kwa akobon se na ye ba ye kan ye hwe mu no atan ne se wo mom ni wan hwe yi a oba ye hwe so wonye hwe but wo de wo kwa ebi ana wo so so huri dwam ewo kwan bi so ba wo de abeto nso ama ne kra ye ne ya enti e besre se ni nunkum ni wo soro onto ne bampa wa ya de ye hwe de we asi hwe oba ni ade ye na nam do don se nkense nkwan o kwan bi so ye oba ma bi obetima ka che na ire se wonye ne yiri ni ana sa no ma no mpetiti na fie o na rosinti a wo kasa ye oba ma bi so onso asabe ye kan oba eye adwuma de boa wa eboa but gidie na enimu no eso ba ma ni ye ni gidie osuro o kwan bi so se se wo se nipa ya no ofre ya ofre odidi na tem se mo customer ye 5 wa mo lusu ba ko nje adwuma de na mu de faso ba na wo so ye besre se wo yire ton aduro de se de wo kan se bia na kotedin de aduro na obechirechire mu ni ade wan kire mu aye nto wo kwan bi su ti se adwuma na wo mpa e na nka mo de mu number egu na nka wo be man mo do so be man na kofa ba e meboa ti na nka wo mo wo do number egu won ti ko bia bia no na nka ba wo so na nka su dua ba ma wo ma mesa mienza ade na mo be tan ma no ma bia ti se ye kan ubodua wonimu ma ha gbo on sitin nti ye besre ununkum no wo soro to bo ase ne brafom okay why okay pana members akasa na ebrenu ti no de dia ka be ko fitiem na yakodi ho adwuma wodofo ehu hia se ubetumi atie efrise better mod aba na aba magana fo nyina da na better mod no sabire no watene kwabam wane interschool super zonas no kumase ya no koso baba ya sports stadium anya asem ketwa na better mod no onom dia ekura vitamin B ani C no na mod no ankase omode ye no 100% papa na nyoma gom na se wutu mirika na wakwa wie na wo bo better mod no agubo no anya asem ketwa wona ogina wiaso nyina no behia better mod no bi sanse vitamin B no ani C no ebetumi aboa ma hode no aye kama sanse wia no mko gina so no anya asem ketwa akura ye no better mod na ebetumi aboa ama hoden akonkai ene omo mutu mirika no so ahoden no mapom den ebetumi agina so pa better mod or say extra refreshment yako emfa nko yanim ya bre na ye be ye ka se be fa course na ya asem o ya asem papa ye fa ba ko mienu bi na nko yanim 05513131 05513131 0548 123 course bi na ye fa ensori enkonwa so hello bueno, I mistake. Un poco me say, ubi, one, be the demo. And a mistake, Katia, and Mokan, and number now, the mine. I don't know, who's the number, Umpa or Udiana. If I mistake, it's just a woman to remember me to shop Udiana. I don't that's it. No, okay. Hello.
No, okay. Hello. Hello. Baby, I'm free. Yanku ya ni mebre na so ansa. No, okay. Akola no a oyira ye no pacho ye hono. Mo hono. Pacho ye hono. Mini mi bi sa ye hono. Akola no a oyira ye. Wo ko shi aye to ma ko ja uji oyira ye. Na me ka so ma hono. Ye bre no aye be me ka se meto aso a emu akra. Oforisuo Aboagye me ne mapamfo. We Sompa Mpe Nipa Monday. Ye Prophet Joseph Mensa ne peken kran na ntiase aye adwuma. Ye behwe na yakọ dane duane kama ye ba ombesa ba fidie so de anase abereti fo sanse nipa wuo no enka hwe na ya hwe na ye siesi awade no na awade no so atumi aye kama nkoda miensan firi mabade enya aware ketwa ajapia kwa komato ye mate bibia ba kama aye medese ye frɛ wo aba na bibia enkoso obi atrima ne find dia ye de aseda be makro potwe ampo Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ya kramo ye ko long time. Na wudidi agurei Asem Mpe Nipa Nipa de pena wase Kusie pia wie ye busuo nso Onipa dasani eden krama di na chia wi akete okope kusi ache no so eden krama ifo so nasa anya ye fiansa no DJ begum odija gum nasa moana mako beka ho nasa kutra anya ande saba e wo mo bodi ma nke kwala mo ba o ko se ena me di asemasie kanene pa no na saa na me so ya na wode me ebe na adi me nkwa no Kingdom Garlic Bitters no benefit me benefit wine oso ko to de abrewa esma abrante ni chuve unanti kakra na wabre no Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules ne ya hode abre bia Kingdom Garlic Bitters ene ne capsules asem bia ye hu edeba ne wahu ama wani agise senior na my wife company one personal Kingdom Ginseng Power Capsules nti sesia mpaso aye Kingdom Ginseng Power Capsules emani tie ni asomdie befi abrebia oba bia o de pua hawo no edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules esiesie wo ma wo ye oba asima enro yi wo benya bi wo bia ye ton ro bia Kingdom Herbal no challenger